fo o sei tutu a otoso mienu Nana Asante Hene ayimfo na hu wo mu so obi afra ni kente fefefe kente ni different colors and different designs kente ahosuo sonko sika kente ebi yefufuo na ye hwe otumfo a wasiesie no ho pa efiri na botire koka ni ko mu ade so ekoka ni nkapo egugu ehihya ne nsa ene ne yededa na bakon efe yie pa ni kente na efe na kente eno bonwirefo ena enwene wonwene nu yi ensedua so fe ebi ni baabia ena ade ewo mba ko so ne se na bodwa se yia ni kente a ofra no ohini bia mfra bi obia fra ne de obia wane ho ene na fade ene se de ese na kente dasum edamu sron kokra obia mfra bi se de yehu no yehu se na eba otutu tatai be mamu mo otutu tatai mo niyo na ye mawa de toche na de suntoyi ye mawutiri nkwa ewo ade kase a etwato ewo afimu afi 2020 na ye mawa de toche na ade su entoyi die yehui na tenase boko enam covid-19 ti na ahye ni nose mask kama wona atwa ne ho ahye nyina so ahye ye de kama de kire se Asante man yedi mraso yemu mraso na tenadwa mu fe bamamu na piao na ye mautrin kwa ewa afimu afinkwa mre biem emetu mfie so anwodin mu na ye mawade toche ye hu ya himfo no a omosuma himfie ni bi obia ne ni kente fe obia fra ni kente Asante Manta Musuafo a regional minister Mr. Simon Semansa ne ba ye no yodi wa na nanom ahimfo ibi nanom atrankonwanso ne tete wono efrefra won kente kama efe pa fatana nanom ye nanom yama munyina de toche eni afisia pa nanom mu ana afi nkometu ye mfie so anwodini mu Nananom atrankonwa ena atena se ewo ade kase a etwato ewo afimpim aduonu ene aduonu mu 2020 die etwato kora hwe se nananom atrankonwa akochia Nana Asante Hene ama na kwa aba ewo ade kase yase obi akwa okoha ne ntuma kofom kakra no aboni mu asede a kire obuo ene ni die ne ani so a Asante man ewoma ya Asante Hene otumfo ya mamu nyina de toche ade ntoyie nananom atrankonya no gusua manana kwaba ani tiri nkwa abra woti na dwamu yi wafra ba enwa tisue ani ahoho do enum ni abamu mpanimfo ema na natiri nkwa wenum ya nananom atrankonya watena se fefefe efrefra won kente fefefe o efeyie kente na hunsuo ni adwuna dedamu no efeyie edi kan ya aseda ene de ma yura yenyina agitum se Asante Hene baaye etumfo se Etiopim so baaye ahini asesa eno nti na nkunwa se manson abeba ho no bia kondo so bedi hene ekwan ofa so baaye friend King Solomon ensema wo court no mani ade a uyiye mani nyina baaye wono ato no bo ekan kakra ama sumdwie eba abitra 1 2 ane ensema ene kura si o maimwa wodna no tuma na adwo ni nyina ne kwa afaso nananom wafaso eni etena aseda ne de ma no se nyame ayadom wame ohene te Asante Hene na wiase nyina nya Ghana nko wiase nyina ehunu ni nyuma pa woye ye de Awurade asema no se Nyankopon de obi ti sei amaye se obi hwese Ghana entokwa bisi a enye ye mpenso nye penso ne ebema oban no abogu yetiri so
yɛnyima bibia anya asomdwie na nneɛma a ɛkɔ de bibi omu a enya kakrankra a party obebe bia megiri se party bia ne wa waba oni bibi papa bi oyeye enye din a nneɛma bi betichima de nanso de dodo na apɛ no yɛmfa ma no na wo nkoso entoto nneɛma emaye oh me sebi bru nana se ku fi samia ku fumene asomdwie a opɛ no me pɛ ne dodo ye hwɛ se Ghana na sebi wo konkrofo kruso a civil war ni nneɛma ekoso wo ma wo yire ho tutu atuo ye wo ma sebi ye mobra wo na wo sebi bru wo fie wo busua wo ma wo de wo make school wo ma me wo papa no hwɛ nananom sɛ ne yesi bai de den na be ma aba mitiri mu kra sɛ me percent kwasi Ghana obi aye japade bi asisi dan ne bi tutu atuo burumu ne ɛsɛ no no ma sɛ wo man no kra Ghana de ahyehye duru no me mpae ne sɛ nyame bɛyɛ adom na Ghana bekoso aye asomdwie na asomdwie no so ye ne ayem prenhwehwe na nyame so aboayen amanatena se bi pɛ ne bi ntie ho ase ne ye ne ma emfata emwa yem prema asomdwie ntena Ghana na yini Ghana fufuru bia wo baabi yen se Ghana entokwasi a yini baabi papa bi ebedwane akọ nkura atwe ho nyina anye obi a ehwe Ghana wiase nyina ehwe Ghana na no America ho tutu aba ho kra na nyema pinchimpiche Ghana yeto aba enyesa de besi bia electoral commission the results ba e wa no bi agitum de mre bi de esi a obi kra so onyintum court no de koye enti ye masomdwie no ntena sesa na Nyankopon so bi hyira o man Ghana na ye mpre da chima enkwala wo mu ba medawas akwasida wi akwasida etwato e wo sa afimu yedi kwasida wi wi a yedi kwasida bio na fe no akọ na wi ye what share boss bambo de wadaro ma ufiase ntem regions nyina wo yo bia wudi kan ufiase a watoto ne ma yie enne ubo full name no wagina santemani no region nyina enim say you stand for peace yo your friend Simon Osei Mensa me ye asantimantem soafo me gina ho ema asomdwe sasomdwe ni o memu a bibia nkoso asomdwe ni memu a mpuntu ekra emaso asomdwe ni memu a obi ema ukurum emfa ne sika ema bi adwuma bia ewo eho tiesre be nyina asomdwe me Osei Mensa de me ne me nkrofo nyina egina ho ema asomdwe emenye mfante hene we santumanto ha Mexican me mamuro tun for something at the touching. Yimna de soboto ye. Kunina ya asumudwe. Obeya asumudwe baba man mu na mi na wunina la ya tena man mu. Asumudwe mo manso we tumpo. Manye nyina so ye dwumadi nyina akodo. Mesre mi nuanom Ghana fo nyina la wonyanda. Nkan na nanom fanse fo wonhwe no wonyanda mo fama. Me da obi biara ase. Yedi kan Santimanura otumfo se tutu na government na nie nyina wo baabi na yati na ade twato eni yekoso asrese sikadwa nkoso anomo ne ho ban hwedi ampon nyame nkoso ano nkora ni mu man omani nya sebe emro 100 years man isas na botre eni sedi wo faso oba ye sebe ne 20th anniversary grase di si ye eni sebe sedi oba ye ono ankasa faso achechira Santeman ama Asantema be kra be hwe no nti ene ye nyina yesre ebima iwura ema na de toche ye ka chen se nyame nkoso anu nhira no na nananum konya nanum bosun enyina nkoso anu ntanachi no ma nya kase esen se de ne yehunu no to wada mamu bisa na kakra metimi aka no na fe wadaruma ubo din na wa hye se asumdie na wo pe to bi amasumdie yo ya frame na namponsa kwa ametoso na meni atwema kwa homa hene umi enya fasumdie ne hwe na Ghana anya kra be hwe das de ba ye rent ne wa e be som kama sate ne pasumdie ye ne yesu bitante ne nyina so pasumdie obi ankwe bi ya mfata se kan no nyina da bi ye hia ya tira sumdie mo suje danam sabe e be pemele yam pesa be basabasa bia wa ha eseja me man ne boys obi amfasika ankolo obi amase be kronto to ko bi e ma na man ye basi odi na no aka che bi asinya se uji na hopo asibie medende na nsu asipoku adwuma me to so biansa otumfo na chairman ana Santeman nyina chairman
Mijinao se asubie emra Ghana. So makai ndo pasi hine na mikasai. Me my dear say me tell mo kasa na nsɛn. Na bi ya me ko bia so de ma no me ka me de afutu sɛ e ka kyerɛ ni party. Ka ye nwe anuafo. Nso wo ne soro me na ye fantra. Na enye we ntina sɛ bi emma Ghana obi abedi dem na sɛ bi e de nneema emfata aba. Support TV so. Me Joshua bro. Na ye da ponda kese ye akwaside. E pese ehu e ka akwaside ankasa e ho abakɔsɛm te sɛ. Yo akwaside eye be fa ne se nka asore ne se eye eda ye si ho do ma ye de kai nananmo a ekɔ mu nsamankyiri e kan nsamankyiri a je se wo mo afirimu na nananmo agidie mu no ahemfo firimu a nkyerɛ se wawu ese wo mo koda okɔ na kura okoda okɔ home ewo na kura ase ho enti no so okɔ na kura na okoda wo na kura de a ene na ese yi na bisi ho a ye de kai wo mo na no aye yesi ho a ye de kai wo mo na ya tundi adaye ba bia nananom eda eno ne adaye no mi musabiom ye hwa se wo chia akwasida amoju akwasida ushia obi abehia no bia no se adaye toche o ade ato ama achi na waje so ade entoyi ene ye da se bebrebe nso ene wo nkyeremu Akwahwefo ahayi ye bra ye di ade kase yi hu dwumadi nyina ba wieye na ma ne muso asori akwaje na home enti wa be hunu se nana no matran konwadi na anim nana chiachia ne mpanimfo ama wo nyina de toche nana ma chiachia na nana matran konya ama wo mu tiri nkwa achiachia wo mu ada wo mase so wo be boae ema ade kese a etwato ewa fi 2020 mu aye pepepe na wie peya yante asenkaboni bia na bibia so antochema wo na utumfo asante hene opemso se etutu ba ma no na mahunu se ochiachia na yemfu ahodo a osom no ewa asante ahemfie eni asante mamu na awie ade kese a odi no afi 2020 mu enti na ama ne muso a oko polisi pani Kofi Buachi COP Kofi Buachi na mu se ogina ho no ene Santimanta Muswafo Regional Minister Simon Osemensa onso so na ka ho a na otumfo chiachia wo mo ne wo ma hokafo nom na wuhu no eni abofra mfie miensen a wosaje na aba tata betena ase no ogusu a wo sakita etwagui e de agya na kwan ama na akwaje na home afi ade kese a odi Medamo asise mudi mechi
ekwehwe asante amamre ene amanie me amedi dwumadi ho chia me ye frɛ me nana agene mboaten ayeboafo madam wase bebre Sapwe when in a wow, president Samuel. Yes, sapwe